enware ba meso me nware ba ni mo unye sika toka tenam meso me toka na afi no pepepe no aha na ba be di bronya no nti wo ba na se me unhunu me a enkwakura ho bra bia ba ha na betwene me bia papa yi tonzai na meso mba abeso ma betwene ho ha nti ampa mo koi obi adi nti pai afi pepepe obi akọ enso toka na bi na titi ano ne di kan bai oba na omunyina hunu no se na menu atenten na mene no omso oma so obeba o kai so ntwena okokota wa pakene ka no ehwana we ni so bai obisa no so sesi a obisa ntu ko ba ho kokoto no mienu anije ye na wo o se papa ene bre bia mienu bia na ja yamfa nwenwe ho omu wi anu we so aka kire no ene efa mienu bra afa no we se fe nan we so no se bema sei wotentre woto mitietia me so me to ahwe akura ho no ye ntimi nko nsa no ye no me emfa dwene nti etentre to tietie to ye dom san de efa dwen obie no a wawo de bato tontonte anase tonte bida obi ato obi abedi sada fisedini hu se ya sante enye eni ha kura ni ha ne mum tentene tie wa ne de ye de ka nipa bi hu asem de ye de show mo so ebi no so bo de to fa se nipa mienu no na ba ko ye ba fan se buntimi nante na ba ko so ye nifla na se obi a okon yofa so kira se ye ne nei no wa bo ne to fa ama ye so ye hu ase kire pa na mi busa se empe bebie ye ta ka asem bi asantefo de hu se ye ta ka asemesi na asemesi ye din asemesi ye si obi anam mienu so mo ye mienu asemesi ne brenten asumesi ene brenten ne mo se nyo benten brenten wetumi so ye ba akopenti wetumi aka no brenten na omu mienu nafi enye ni papa ne bi omu wo ye mu se bia omu nsa ha omu na obi sika ira sika di enye obi a ebe ya asumesi ne obrenten ye example for mienu omu nye na omu afesa sika se no kra e kasa ko ni sa ono no tiri gima no musima fa musima di si abodi sa enti sa asumesi ni obrenten ejira ho mani pa ni suba nyefe na di susuba na mi bisa se ngo mini aba ni semfo aye gusu a ye kirekire mu e no na akua o kan semfo bi e wo aponten ne so na de o mu bisa ne se won sa achi ba ye woda enti se won sayem na mpese mi bisa se sai ne sitie e de na wo ye nsa achi endemti ye nsa achi ba ye de enti se ye nsayem o mo kan sa enti ne se ese ye ne nkan franso ne ne awurade atembu a se ye ne nkan fran so ne ne awurade ne awurade de tie ne se onipa ndimi fa ne se chinidi na ye kan se obi ba be ye oyi ante se wo ye funu ba sa eno nti na mpanimfo se awo edi nnentra ka ye ni ye nuaba we na mo samna ne bia na wo ba mo sa wo twi no na we tato no kre nti sa nnentra ka no tete no nse na ye nhye da ni omo ha omo gi awo nti sa baiwa wo fafura na ma me kyekere wo niema a wo be ye ne adea no wa kire wo se nyinsen no awo emonka ye ebia na mini ho na prekope awo na ka se basa bo modern na o koto achim no fa onanti tua wo to de ni na akwala na mpema mfa wase aninti wo ya se we die mi ana de binanti tua meto amewo no na we anya bisa se anti mi amfa menanti entu ameto amoba nti awo yedi ni nantina ka se wo nantina be ka oto ni ni ye nuaba se ka ba no oba pass mi nuaba nye nantina ka ya kase mewo sa se wo sa na ti nti se awo yedi nantina ka ni ni ye nuaba ti na che se won search ba ya o den ti se won saye no so bi ba be yo ye mi na endu se wow ba enti na ma yinya akasa nyintu oya
be me bi trance ya ono wa anware mpo na wawo ena ni nua awoba wafa kwaranse ne ba ahwa kodai nyini ya ene tramo sem ne a kodai gina ho nuboni ka kire papa no wawo bada ubetimi awo me ya na ka kire nkrofo so ba papa no hwe no de nse twa no se ewi ase nyintu oya na nkanye so wawo ama wo bebeto wa da achi bi wo beje wo ana wonidi ama bi adie no na ya na kwala boni na me busa aben nti na mpanimfo se awo boni ani wo nti na me kokuma somtakom wono wonka na nkwala wo ne ye nkaboa omuso wi tworo bia obi odwonso kete so na kane so de cement bi ni ho eda ye kwam ya de ntwuma kwa ye borose ne akwa nti se akwala no dwonso kete so pa asomtakom no ba be si wo no wa wo ne ma nkaboa no kaboa nso wonum nipa ma otimi ye kasisi